Midi de Nana Jemfi Kumani Sapon Mowirehene. I said that, and I'm the Mowirehene. Vize. Sabri ya ye womu. Say nya sa santehini ya. Eyura. Otumfo say tu. A wotosumenu. Sabri ya ye womu pa say nya ono a. Minim de nka santema be. So here free say oba idea. Akonwa bi a yira bia asako dini wa no msem. Ebini yedi amohwe. Muri akonwa ko ehwa che. Na yesi ni mema. Me ofo no nyina da ne nkramofo. Enze no de mema ne obi a buso. Oha mema bibre. Adum binti ena me. Eni yi misem medie ni. Nti yewrade aseda ene nkwatenten a ahoden wom ena mesrem otumfo. Nana yemra Mowirehene. Ye ka Mowirehene the geographical location. Ewe he. Mowirehene wo afija kwabre. Nze office kwan so. So free ebo ho na wo be record ya. The first junction left no kwa peja, right no ba Mowirehene. Nti Mowirehene baby a Mowirehene wo no Mowirehene wo ebo ho ne kode entem I wo afija kwabre district. So here Martina Abrucha chekakra. Ana Abruchi nso mega say I'm say buffalo to chenkwa na menye bi. Aye nyuma bebre. Enti enyuma me nyina nso mame nimdie foforo. Na ohe Mowirehene endra anajo yewa adwan kane odi ma ye betwae. Ye wo ha anajo ma dumienu epa ho. Enso na trucks eguso twe abo free Mowirehene koimu. Na emze nra ne da metimi hwehwe ahemfie akakra. Hwehwe na baby a ye bodwa a ye de ba hai. Sini no bebre ye gu fom. Timi busa na ze abo a wo kira o blast no. Ye blast ya na wo so dan. Na wo hwa na jono nso ye wa ha na mfutru a sa aboyi ade ohwe Mowirehene ko na ayeko aye fita. Nti menim de nti aba na sa. Biza menim kwa na menim sa Anglo Gold awo South Africa. Omo contract omo ne aban ne your friend is a company na etu ade ne nyina ye nyina se krona amutu agudie ne ade firi mu nyina no. So here ekwan a wo nyina wase omo ye. Ena yare nkitinkiti bi wo nso a ena mines ne nti no chemicals ne no man nkitinkiti bi omo use a timi de yare bi brenkrofo ebi ne yemfuturo ekoso Mowirehene. So you were asthmatic patients. You want crank to a woman good them. Now him foot pa said who rather in India over to me share your windows see more here. So now Hesika you the free free no pacos it doesn't stop. Non-stop. Scano kwana echo na scano so munjabi or movie emfanyari. So nti ade ba ko a me buy the mahun na ko no minnim papa but me hwem akọ 3 abetri na adibia minnim se emwa abibifo se ne ema obia pesen ko obekọ abrochire no de me hu wo bia me hwese metimi se me ntimi anduru se ne ba bia me firi ba ne tene kra na message is a bit dru baby ebe so nipa ni Mowirehene for benya so mfaso so nti me botaya me de enam na ehwe ngomesua mu nsem yenim se o man bia ngomesua ne o man ne fapem Mowirehene didi kana na mebisa mo secondary school e wa ha so yeah, and no other number.
nti me ne me mpanimfo enhyeda ntena ase ndi nkomo se na me kan na abrochi na mte ne momente Mowirehene secondary school da so but so here emse no man kitikiti binti Mowirehene for bebre na atiakam but nanu ya ebinum te se ya wonim se social media powerful nti through social media na nkofo te se Mowirehene nya hene foforo na aso ya brand kakra Mowirehene for bi twi omutiba nti se na tie bia me amiwa santehini a odi mi di ayi oba emze ade a odi kan sha say education fund nti mehwe na ma bomodin a try say metimi aye bi na enkola omunim ade kakra ani so ade hunu bi wo mo ni so na enso skani fie no yetimi di aboa omo na mum secondary school there yes jase secondary school Mowirehene ebi Mowirehene ebi ni ha enzi champion ni masemka zina na wasuma yeni secondary school ha but se nyame ya adom na metenkwam wa ahoden a secondary school beba Mowirehene eno ana na me kan se on se eni pasa oda ana ohome no mayi pa enti na no se obusa me cha me pani obaka chiro the guy say ma hwa adin ase Mowirehene kwa nnua ni kronim. Oh, Bronika Simbi said when the last tree dies, last man dies, in the Indiano Yadia and my oxygen. Yemunian Yeni Bibrisa. Nayasadin foot runs so name my say young woman. And Yadi Papanti, Media, dear Minim said Mene and Penny form did no man Nuna. Be beer form whom never trans in Yesia. Nay, you know, I boom, quite cry, ever faswa. You bet. Cham futuro no so na Mowirehene so anyam pomuden bize ye nyina enim de mfuturo timi de aye anya de papa na we de ne kwasa no ye de boba kokun ma miensa ye nhwe ayaresa bia mu nsem emebunu empuntuo na adwumasem sadem di ka kan no abroche de matrata bi kakra bibre ne mum Belgium pa na matna pa na Belgium honso ma chichira asanteman ku ha ayekase pa asanteman Gent obi a wo Facebook de sure so bu asanteman Gent yura do for the Hill of Confornachi a project no buy no ye boy pa nti a tree sisi amayama afibia so your festival bia ye yo Gent or Belgium ye started say a barbecue and as you see, I can see Ashanti Fest, Asante Gent Festival. This festival and Amphibia, you try to say the way found. You're frabro for the answer because you're trading cultures. And you're not broken in an area. And you're Hilo Confornational, you know, a brofunu behui, almost your website, asantemigent.org. Okohabu, the Aina. And Jabrofunu Koishi, more Sako. She share Confornachi no as is here many Confornachi hospital administration no Edin Komo Bebria. Says me baby amete ewa abrochi na say Hilo Confornachi in the Abidada, but says here no per Confornachi hospital no management ni project bi ma yenkwa as a baby amete no ye kasa mu ye be kasa os vlandrin brofumu no as a East region or something. Into almost through Asante Gent, no per se be we. In Tiziana, Confornachi Fonso, you know, facility, I would be mine, and I am na dina bon. And je sais, sa na no commona. Many abrofon no Confornachi dian. Nanka me Mowirehene, Angasan Comono, Yanimu phone bidi. So, Enjinga ya sabia ne saade na ayeye ma Confornachi nyina no Confornachi so dada yewura kra so asom Mowirehene de emse hospital bi na mahu akira me wura muda menim se na hospital enti menim se abrofo no se na meni omote ene no kra me di e wo ba bi amete enti dachi bia no ombe baba boa me ama
hospital no so meko nsrahe e hospital no makohwe de hia omoni ade visa abuchiro ne e wo ho a yere nim se force de pepa to de bi omo yi force no ahwe force na ya na ye kra sen de wo yare a wo akoda sisi ono nje ho a yi force no nti mehwe se binya force ni bia me ya bebo me man no se ne be ya nipa uni ahode a bibia ni hobi na so nipa benya wa na yare nti yare de eye butai ba ko simani so pa se akuru yiwe de nua na ya tim futuro no so na ya hwese ya yare sabia wa ha no se enya enough de ehia ka ho bia ya de be ka ho se nzo wo se isi foforo nso a ye be yes on se me sha se me ka se aburuchi adwuma bia menye bi da ye boflo tiche my ndwuma bebre nti normal nkitikiti bebre wo madwinu a menya meye de babua nemu mure sere maka no me nya bae no menya hu sene emabunu no mpa wo krom no oma ho keka sene sitie nti enwuma no de doso ena wo madwinu embunano na me obi di nkomo se wo hwe a kentempo oye bonri ena ntonso ena se adanwomase ena ye kente ni nyina akodi the other side but so hwe ye kwan so a ye fa hokwa ahafo ebono ne ade nyina nti obia baba besina akokejiti ansa na wakoba bi a ebi wo nyina enti se bia nyame ya adom ne nyankola bi kura akotete omo no mo ba ha sa kwan so efiri a ha ko nyina ne ade na bia kentempo aha ena ba beto no so ade agana say previous government ni ya mani so e paaye omuni ewura e kabom de TVET e baaye no because our China for omon kabrofo as we bia omutimi ye nso Ghana ye wo Kwame Nkrumah University of Science and Technology babisi ne ye nye light ampo so but say o ye technical no more I don't know how much China for timi bibia no anzo kamia ko say ye de na ko ye brofo kanko a enti technical side na me hwe say nyame ya adom na bibia totodin a mesi to say ensano adwuma eno be mo is all ensano adwuma onyini se den kra na ya na otimi nya bibia onsa be ko no enti ensano adwuma de bi o mani so pa me manfo me da me manfo ase se me ba e o ma gi me feso menim se omo be kame ho omo ne mbe baako na nyina ade bia enye mamuru bia be ko atia miniska na zunyeska na mbepe so media me be boa ama be bia me firi anya ni monyam yes